Abusianfo. Memo bibia finchiapa, memo bibia finchiapa, memo bibia finchiapa. We mo somfo twantwanko hini udi amono betwe no bo na Berma Bediide. Ene minimo di asia e live, yeah. Manije ma hoho bebrebe because enye nipa nyina na enya ne sede ye nya no yi. En edurumre bia o se ade ani di emma obibia anti. Yemfa seda emma awrade nyankopon sense oni menu mienu nyina adini ya enye ya ho odin enye nyansa enye nhwe super bi ena enye ya ho fibi but there am fe ma ho ne se nyame de yankwa akyeye na ode enkwa ne kyeye no so e fans e wo YouTube, Instagram, Facebook mi hu maje me fe so ama ne ye me dodo nti awasa me ba life na me abusiafo ni nyina ba bechia ebedi nkomo kakra ebia obi humi abonte a otimi ka se na say brai wo ya bantie sei obi nim se manya be 8 years ya mi be wukura but na sa neti adum nyankopon na de adum na yede adum ye that is me so me talent anya media yede e de amame oso wo odie but the mesra woni se ebra no anya wiedu tam no aso awie afina kwa wie ye bia no ye mayani enna ho na emusa awrade na onfa ye nwura 2019 nim na the message ne se de onu nyankopon no ede dum ye no onfa nom ye na omane nya kese ensen de ye wono because adibi wo Yesu awom eyemanije eno. That was 3 or 4 days and I'm suffer at the preaching here. Me baffy and I make green and make cassia hono. Me who said in a media domono or safe for being who bet me a jeff ruins him. Unsa or hine hello na or tea say yes abasa is no when kunu. But and so man a 2 year a slang and so man to was stresso. Now and so man directly a sian for no and I say and yansa for the omoba a cronim. Enti bi busa se na helot ehun sonoma na na sa na nyankopon be 2019 o kase no wodi be hinte wiase nyina wodi o kase ne be sisoro ebe hran wo wiase nyina na osefo na ohwe wo kra ko oseye mu no wodi sa wo kase ne be sie ne dem no wose ekini pe nyankopon hlamo magye me feso ama eyemani so eyema hohwaho a enye obia ne nya ne sede e memanya ne even me ba life sisi akra ne hwe edom a ekere do nyankopon hlamo pa na emom me srem me bro nya de ne mai obisi 1 plus 1 is equal to say 2 sa adwumadie no me de ba se ebe direct ye afi kasabia eni kwai se ye kan obitimi ehu sanka me drive bi kwa no afre mo bati se bi aka hu now is near ade ade o drive ana Debi men drive me bom insem eno enye se bia de ba se bio ensamfo na ye de na kasa bia ho ntia ne yepese ye ka na mo yepese nipa bi atwe ho firi kasa bia ni kwase ye ka kire ye mfefo ene obi bi se Berma Bediide kra ofi he Berma Bediide wote he Berma Bediide waware na wo ngare me drive but e bi din komone me drive e bidin komone 2019 ayi hye dwumadie kase pa me pesa fans ni nyina hu se me wo bibi mamu encha kra be start production a ya de Berma 2019 no ya eye big me de minianum bi ka me ho aka me ma me Christian awu ni ho na ya hye dwumadie sunonkonkon a sunonkoko asokra na ya de abeto ha sebio obenya bia hwe asere obenya bia hwe ate ho afiri niam bia ensem fata time bia nka oso kodi ne ba bia mfamfa so mra no wo fie na wo hwe a ukọ wanim nti min kasa bebrebe de nyame ayeye no ena waye memi Bediide titiri ni de no kureni eyemani so na aseda no enkoma mo me de nyankopon asepa ba aseda no so awrade nyankopon ma mo nsanka de ma hwiri bia wo meme ho mo credit am waste the subscribe account no mo time amunya de hwe me nyankopon hyira mo
na me dom se de mo dom no e beduru brabi na bia abehu Bediide o different way de ya na yeta aka ne se wa ma ne ho so ka we ya kita me no e ye ka kese edwane pa ba mentia so a enkoda se mechia e ye wona be mama chia se mechia humise wonua ne me metimi aye wonua ketwa metimi aye wonua panyini metimi aye wukunu bi metimi aye oba bi metimi aye wadanfo freme Berma this time say na woko me ye nipa obi a osu anim kan bia ntimi nkonanim na mmom se wugya me saade a me hu ne se de me ye no eye sansem panyin si di wo twa sa no onim se na chia but me chia enhwehwe me mfom so wo me chia mu enhwehwe manim guase wo me chia mu na mmom me serew teneme na menye nkunimdifo na osu be ye nkunimdifo sanse mpanyimfo bu bebi se so ama wo yonko antwa anko a osu ntwa nyedai ennu menim abusua nyina menim ayonkofo nyina like emanije I was say me bad life na ma mo war life no mo mbaba achire no so like I'm proud me feel good say ma je me feso because YouTube nipa bebrebe ba ho but eni obia na etimi get e bia me madu no me die mani so etosu bi em 1+1 is equal to 2 no ma hu say bebre tro comment was here mani jipa bi o say your tro comment on reply ni ade anya sa on say afa na me di djumadie no Berma no like me de beto ho no enche nti wo se me nya abotre etiemfum so e wo hu bia na mesesa ade ba ko amahu ni se obia complain about me sound no mumfa nche me 2019 me hye mo bo se enye sa ena etoso biem ya na enkrofo sere wa akiri ya na enye omo o punch na ya na eba no wo hene se ya wo ho bia wo hu se punch bi fi ba bi ye dai eba aduma nyankopɔ de dum yesi emejimi ema wiase nsere emetu wiase fo no ya sa na meka no munya hu fa kura kete kura munya hu na kase na ankasa no afe ena eba enti mesra mu mfumsuo bi a wo hu bia no mumfa ncheme na mehya mo bo se 2019 se di ti bia no ye bese san furu hu ni akoyanim me de don little video bi ato ono so message a odi eba 2019 oda bibia ase na boy opo bibia ase no sabit family no abeka ho se savity se me de krade na brofu se mi aba abeka ho ya enche kura videos na eba abonten no mo be hu ni punch cause ono so nyankopon e de adoma chedi bebrebe ayede adomo no me bronya ade ne de mesremo migusu a meje ma mo US ma mo Germany ma mo Italy ma mo Congo ma mo Dubai ma mo Ghana ma mo hafu Kenya se bia wo bia no bronya ade no migusu a meye de meje eno de no kureni ehia me pa obi wo ho anu opese woni me din komo personal obi wo ho opese woni me din komo me de me number beto so obi opese woni me din komo afre me ebia wo advert bi wo program bi uhia me like opese me so me ye wadanfo a me nsi kwan opese me ye wonu ya bia me nsi kwan de opese odi me ye bia no me ni mabusua ye je wo feso because eye mo ene mama ya yesene a ya yi nyankopon hwamo onye obia kuma so ade ema no obia kuma so ade adi yeyo ebebre woni na busua na animonyam aka Ghana na kese aka Ghana no nyankopon nyama wo bibia sa na meka no na menyu obia kuma so ade ema no pa nyankopon nyu obia kuma so ade ema no ina himfa kura na etwere ya type mi di mi hu asembe kura ni ka se me de me number ne gusu mi hu ba bia me ntwere bia nti after video no na type ya to so na ma menkeka omo waso ni nti me personal number ekita me santa ana me de 020 bi to so me number but no enye tambia na afra obenya me ba number we die
from an adu 2 billion krana ubenyame. 0245 994746 0245 994746. Yankopon enye obia koma so ade ma no. Mesrew afi no ekọ awiye ma wani enna ho. Hey, na wana aba awurade Yankopon. Ha! Mo ye serious. It's good. It's good. It's good. It's good. It's good. Someone dey atoso. Ena etoso biem. Jumadi e ba ye no em say enyumako bebrebe ani age ho and TV stations bebrebe so pese ye de videos ne ema won mu. Na ne kese ba akopa ye MTN for so e wo site bi o frɛ ho MTN short sa no mu ayineti MTN short edin na ho no ye Sabbath family videos ni bebre kra ya me mfa meto habate wo ho nti mesere mo obe type Sabbath family wo MTN short sa site ni sanity na o subscribe account no no like na wa share link na ye dey ama me na said ye wo ya ama me no sa na e bokwan ya to ba bi so dia ye dey e dey emamo nti mesere mo number no mobile money nyina meje mobile money meje obi busa se Berma na mobile money champion mobile money nyina meje mobile money meje na asem asi o se me ne fans ne dwen ho asam kasi asi ni se ya semo obaketwa ya wadi 5 years na akura ne bae na ukitafo a o chat ti akura ne ho wani nsa na o chia daddy good afternoon I say good afternoon welcome I say thank you no akura ne busa say daddy phone ne kita wi ana oba wo 5 years akura wo sha 5 years ansa be na ade be ma no ai ansa be na ade be ma akura no nti say ye maybe Bediide na medi 30 40 50 and amba dan buza say kwasi na ka na utwi ana phone ne kuta ya ansa be na ade be ma me na akura no su busa wa ansa be na ade be ma akura no medom bruta Yankopon Islamo onya mo kase o ma mo nsanka de ma hwere wo me hu bia yan share link no na yan subscribe account no na yan koso enhwe Berma Bediide GH obetimi a type Christian Awuni TV ono so e wo ho me ma me no o ho a ono so niam bebre o ho Christian Awuni TV follow no na subscribe account no na share obeye nshira ko sade wanya ama onua no wanya ama onu awurade no Yankopon nya mo kase pa I'm very very proud obi o ha no wonti brofo wonti twi just all the kobrofo ti ze brofo for mo de na e bai awurade aha na asem no wo no wonti twi na de e brofo a ene yiyi wasum follow Ghanaians, follow Berma Bediide GH, all the Berma Bediide fans. Gradual process synthetically amazing. Yeah. This afternoon and I come to live because of you. Yeah. Remember, it's simple power my dream. It's a be bubble of no. And then I just come to say thank you to all my fans, my followers, my lovers, how you receive me on YouTube, how to mame mo bin cheche mun chira mo me de mabre sembe kura ni ya mi hu ba bia me mfam fai the how for my Kenyan I say how no do so do media sembe kura ni how do you see Berma Bediide in 2018? How do you see Berma Bediide in 2018? You have a lot of messages you can send it. You have a lot of words you can tell me now because how
Everybody. Say me the brofo ni twi wo mitirim pa na the brofo. Oh. You can ask who is Bediide? And you can tell Bediide is Bediide and whatever. But I came from poor family. Abusia bia nka mimi kwa me fimu no, efie bia me fimu ba bia me fi ba no, enka me nsese nka me ba. Yeah. Mame nko serious kakra wa ha. Enka me nsese enka me so me ba ha. Ena nka me nsese nka nipa so me so kura. Although me ye nipa de me ka body ne ho, nenso me hwe ba bia nka me fi ba. Sana nka me kama sem. But Almighty God, Nyankopon no wono de wonya samufo no. Na ofa de damfikyire ohiani bi na oye ne kese se de waye meme kwa me no. Ono na sedan ka ne din. Sa na bia wo aba mabu. Bia wo finu. Enka wo hunu se like enyema ye too late amount, but a one day, a seconds, a minute. Man susu say na me meba life e wo ha ma na anwe ho say me be edin ade beto me Alex Oduro no me de beto afa Berma Bediide no, but time no so ye no mentima nwane sa na Nyankopon aye o se wo aba ma mu na wan hwe de nipa bi ka na ahomaso ama wo mu na wo bra wo ho ase Nyankopon no be fo fi fom e de wasi soro na mo muka who are you no ombeka how are you akiro sana life ete life sana ete na bia wan so se obedu ho no e ho na Nyankopon abo kwan aye dai e de ato e bia 2018 na nka wonim se nka ba bia won nam ye Germany nkura kase bi so but went me ankonti aye too late amount enka chi da fashe utirim se jimi fu asesa fom na nka won se wakasa me ho no woni tu me fu we se enka chi ntimi nya gidie wa awurade mu se me nsumeduru ba bi because the nyame ayame no me mani so na eye ma hohoahoa na eye me fese me ni mu so adi ahia sade ye tie enti ebre bi beba won so ebia wokra de o kase ye no nya Ghana ha ne befi enti ahokyere bi a wonam mu no obre bi a wonam mu no amane bi a wonam mu no yade bi a wonam mu no se wonya gidie wa awurade mu na wonya ahodaso na ahotoso bi wa awurade mu no wabama mu a ebetake you to somewhere ya wo so be ye kese bro sister minua me na ada Nyankopon de wo kese ye bi ebrewa wonnim se ho ne fi because me chaki ba bia me fi ni ba bia madu na me hu ne se nyame wo mre wona ema wo nipa bia wa asasi so no matter anything ba bia wo sefo ne de wo be hye bia Nyankopon wo mre ne na e de ma wo fa wo se wo ya aduaba wo ya bro na wo ya abe ena oboneyefo no ahataba ma wa wo na dwen ne se wo kun awie okura enti wadu wo kwa akosie enti watutu fom ena wode wa hye ho na wade wo hye ho wie no ka na tegu so no unse odesani twam obehu se ho ya tutu ho e ho no bibi hye ho enti sa na tie de odi nsuo begu ho na nsuo no gu ho na ewo a ene fom nyina be ye pe na ye hu se ya tutu ho e ho no kase wade wa hye fom de nsuo agu so no onim se wo be fifi 2018 Nyankopon ye obi bia 2019 Nyankopon ye obi bia kese de osefo na dwen ye ne se wodi ni sie bia na awurade Nyankopon ye ni free from mfani kosoro ugidie nyonkwa ye bese di ahia wa ha biem no na wo twera ase se Berma Bediide Nyankopon aye me so me kese. I'm very very proud me da obi bia se Nyankopon ye obi bia kese anwumre yi me hwehwe se me sa ba life ekwa me fa so me be yesini ba bia me fi me ma me din me papa din ma bra bomu nsem sini dodo amaye e be din komo wa ha nti de share link no subscribe account no na ka tse wonuam se Berma Bediide Sabit family phone hene
wɔne yɛ baba bɛdi nkɔmmɔ nyankopɔn onye obi biara kɛseɛ onye obi biara kɔma so adeɛ ɛma no onye obi biara mfra dom mfa ne nkɔ adom mu onye obi biara kɛse nyankopɔn nhyira obi biara kasa tentene mfomsoɔ empam ebia meka kasa bi wampɛ nhwɛ me mfomsoɔ ho na enimi nne fa me bɔne ɛkyɛ me ebia me videos bi bai bi wo ma me yɛ ya wampɛ fa me mfomsoɔ ɛkyɛ me yɛ dɔso nye da bia na bɛyɛ deɛ me mepɛ nye da bia na bɛyɛ deɛ wo pɛ da koro bi wɔ hɔ a me fomu me ne mabusua nyinaa me ne me ma me nuanom me wɔfanom obia eda obi bia ase me koi deɛ na me chia me ankasa me papa Reverend Kwaku Boatin of the Living Fountain asafo no me chia no pa nyankopɔn inhyira no na me chia Kumawu directors Ghana directors producers marketers retailers siniyɔfoɔ ma amudi mu sika to sinima mo hwɛ movies wɔ YouTube nyankopɔn yi obia ɛkɛseɛ me ma me cha oni me nuaba na siaje me wofa asenom wo US nyankopɔn inhyira mo bibia so afi hyiapa saa so na marionkofo me nuanom a mo bibia mo wo bia no me cha obibia Obapa Joyce oni sister Mage me twetwo mutwo nyankopɔn inhyira obibia na onyi obibia ɛkɛseɛ na onyi mu fra domu enko adomu aha na Berma Bediide me demo ebesie nyankopɔn inhyira mo onya mo kɛseɛ pa sisi a madru askwa ma mo hwɛ kurum kakra ka na edimanim no sakoya na ɛkɔ no kwadwo antwi nse ne ɔmo wɔ show bi wɔ golden tilopti ona me hu sɛ o drive that car ye ne papa kwadwo antwi nyankopɔn inhyira ɔmo so sanse ɔmo ɛna ma yɛn so yɛ ni gye yɛ sɛ ye beba showbiz nimbi nyankopɔn inhyira ɔmo pa onye obi bia kɛseɛ na me enka mo ho edamo so asi I love you all. God bless you. God bless you.